percent and I do one what to increase it 25%. Hey, Ghana. No be on other 10 penny. And no more ye chen and I do the ye. As I say, Ghana, yeah, what is any? Welcome to the political rant with me, the voice, right here on Ghana and Sem TV. Please like, comment, subscribe, share, turn on the notification so that anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. Ebi mo adwene se de na akoyi kayo. Yes, what the coffee be beside that. Say ebi mo ho a o ma adwene no. I'm say wo say ye yi wo mu nyina akoto baabi because I am nwanwa. So ono ba ye no. Ono ba ye a ono abeti niema so. Hey, wa ba betu ayim. Ono nanado ba ye wa increase mu pay 25%. One more ban credit also the bed 30 crowns has a come one fan come with the 10 and I must say 10 in one year because of say Maconia postunti. Most it na do ye hey every they say I say Ghana for me there can Baba Muzama Misri. Ebo boba. Romombe who say yes. Me say the afanyoma kenkan was said a bedroom rebino. Ghana for nyina be hu mahamani NDC for su. Ewa baniso. Rombe who say yes na nadu. Wo ye nyame nyame bofo bia wo yi ni ma Ghana for. Na Ghana for because of say nya 8 years no. E na omu pese omu ye nsem hunu akeke. Omu nim sese wiase. Obi ya de na ya ye piano mane koso aye ekomu pia de ma ba wi a enkene manfo ma betena fie mo amo ye mu se nyina e kan nim se kenne ma pa e betuto ye because he know how to govern onim se de onim economy no obesi shama na ye nice and so mo se no mo pede oba o di ntro papa yi tese opese o portray bibi te se de he is the best or you good. One action the way see you know. The way Mahama see you know. Mimi who say what ye to say devil or what is way in a woman mean did not tell. I don't know what you nephew. Oh yeah, devil Baby Bazwana. Baby, Tokwebi Abako. Tokwebi Abisi. Jimmy be or home did not tell na voice saying a Jano, what would yes He said the Jano he said the mature. Choose a 10% and no yes in 30% na another man woman. I am one. I'm going to sue a quantity getting over digitalization. And they say wait, and they say I am one. Meaning Mahama ye Ghana for so where Jimmy Womu. So I had then you name I just say I come churning piebo. Because I don't know no past 7. I do benina. It's more tiny. I do the benina and yet so I could represent 10% in a year. Who does that? Until money will me future. Yeah, my about future. You need to get my free Nana. So I don't know their future, the Vini Kurunusu. Ah, because I hear dinner. Was it a because I am one, mammy dream one. I can't think far, man. Say, only more capital 10% in a year. A Jimmy 4. Just a decreasing a go my dream. And I Sunday I don't go boom. And I Jimmy 1 moment. Oh, there's only your motion queen ye. There's a yampa the power money one. Yampa the pepper beer or money. And then I'm a hammer abbey and just a young coupon if you throw Beji and I some way dear a more rhythm. Hey, and what's it that bender? 10% in a year, 30% in. Now, oh, Yansa, I do team. Yansa, a blue team. Last time or last year, 30%. Not labor unions almost saying, Rasford Jump was say, a who for a quick bribe.
ama yɛnya 30 ama labour union sɛ ɔma agye 30% atum na ɔmo a ɔmo kɔgye 10% tum deɛ mahama ma ɔmo hwee ɔmo dɔm anyɛ hwee ae Ghanafoɔ deɛ yɛpɛ na yɛnya no obia bi kɔ obia ni deɛ ɔtena fie a wankɔto a yɛsɛ ɔmo a binom kɔto ma yɛ no sɛ nyina yɛwom because wohwɛ saa 10% yɛba nyɛ yɛ nko na yɛbɛgye obia bɛgye bi wonyo yɛ nurse ni watena fie asɛ wobɛtena fie nurse ni ohwiri yɛ na ayalawa no sɛ nyina ti fie ni nyina yɛ next time no yɛ nipa da hɔ papa no yɛ sɛ ɔkɔ yɛ nyina yɛtim wiase no woka sɛ owie ɔfo nsa no wahwɛ ɔde yɛsi yɛhwɛ yɛ ma ɛkɔto aba yɛtena fie ma yɛsi yɛsi yɛrehyɛ te economy no ɛna yɛtim no ɛne 10% no ɔkwabra ne to sɛ ne yere na hwɛ no ne yere na hwɛ no nti no ne yere na hwɛ no ɔkɔ UK tem bi ate first class ɔsɛ ne yere na hwɛ no akyire ɔsɛ ne yere adwuma wɔyɛ ne sɛ ɔtena fie ahwɛ ne mma nti fie no a ɔhwɛ no nim sɛ ne mma ne twa ne kama na nyɛ sika hwɛ ne yere o akɔ nya minister ɛkeka de ɔhwɛ ɛne wɔ close to 7 radio stations ɛnim sɛ unemployment na ne mu bi so creative asɛm binya mijam Good morning, dear. At the same. Yeah. Misa, nsɛm a esisi deɛ ɛyɛ awerɛhoɔ. Ɛyɛ awerɛhoɔ paa because yɛnnim baabi a yɛrekɔ. Wodwen deɛ Ghanafoɔ ayɛ na wodwen a wonhu deɛ woka akɔsi. Sɛ na wobɛtena fie na wonkɔto aba anaa wobɛgya wo ho ama obi abetua wo kansa woakɔto aba na wobɛka se deɛ woanya nti wonto aba ma wo werɛ fi wo daakye. Ɛndɛ reset nti hwɛ sɛdeɛ yɛrekɔ yɛ akyi. Yɛse wiase mu ayɛ den aban adwumayɛfoɔ yɛsu yɛnkɔpɛ akatua ne yɛnto mu na yɛn ho heha yɛ dependent ɛwɔ hɔ yɛ responsibilities bebree a wosi makɔte so aba 10%. Yɛkɔ yɛnim anaa okay sɛ ɔse reset nti reset nso deɛ ɛyɛ akyikɔ me deɛ saa na me ho no nti yɛhwɛ deɛ Nyame bɛyɛ yɛ because the harm have been caused so sɛsi a deɛ yɛhwɛ deɛ ɔmo bɛyɛ yɛ